Nyame nkoso anya okese seda ne da moka ye ho ne de nananom nsem de ba besom mo da ye tenase a yesua de ye mpese ye wi befi ye krom hina benti no eno nti na da ne da ye tenase ye kaka ye ho ma ye ho bebi firi ne bebi ye kro mampon kontenchi ebu ehi ekuma nananom ye hu se doti ye da se bro se ebu nso to so me ne doti ye no bretu menu ye kwawu ma hene da se bro se ebu da se bre ekua mo aboate otoso miensa woni adankrenya man hene ene asante achem do mi abra man hene ena afenso so eye bretu abrempon bawro woni ne nua abontem ena afenso atasamaso ehun se na woni na atena sesanse omunua prekope omu piesie ene da sebre osebonso mampon hene ebu ehi ekuma nananom mampon kontonchi won APC eno na wono omono wonyina free adanse ayase na won edru ba bi omunyina hweteye ena afenso amoafo enso eka ho bie na ya na yetate mampon akuapem edin no enkuro na hodo no kwa ba bi a won se edin na piepie mienu na miensa eno nti ya na yete mampon akuapem a enim se din no sebi womone mampon asante mampon omuni twaka bia nenso so no doti ye ase me yehu se da sebre o se bunso to so mienu doti ye ase me yehu se akuapem mampon ene asante mampon wo mu nyina ye baako a sebi omo nananso eye baako wo mu se bretufo no eye bretu menu kwawu ene asante achem do me abra ene amoafo ena afei adankrenya ene bawro ene won ni nua abontem ene atasamaso mu nyina ye baako de nenso so ebu ehie kuma nanano eye mampon asante mampon ene akuapem mampon wo mo nkoara ene wo mu wotumi na wo mu wotumi se omo befra wo mo ho ebu a ehie kuma enananom omo ene yefra mo amani ampon nananom prekope esanse mampon ene akuapem mampon free mampon mu ena sabi okobo ne sesen we akuapem mampon a ye frɛ no koko wura ye ka koko yedua tetekwashi ede ba ya akuapem mampon ena sabi ye sane mrane frɛ no koko wura esanse se akuapem mampon koko ena wondua on na o mafuru mapan so de eno ene akuapem mampon eno nti yebeka koko asem akakoko abakosem a yeyi akuapem mampon frimu a enye ye eno nti na no dwada ena akuapem mampon hene wone natena nkunya wotene meme mu pa odutu sebi brisi ena ode kobeneto na pampamu no wo kire se senkoti akorabonka anas nke senkoti akorabonka enko ne ba mu wo beko ahye age ne nua panyine ede no esi ho ne yenya akonya ene akuapem mampon hene eno no ebonkomo esuade ma ne kira pakosem mu ede kire ye momie nkohwe ana momie nkotie ebra nyame ya adom ne nananom bie kwamu ma ye ne akuapem mampon ma hene ene na tena nkonya ye no esuade efa asante mampon ene akuapem mampon ho momie nkotie mra Yen se Ghana ha grow up ebiempa asabran dia ba ko pe akuapem mampon ene asante mampon ene de ye ba ha de yeni apenhina wadan na ni afedan yentimi ntra mampon kwa ni enfe wo TV so esesi tutu anamon ebejam yeni apenhina no na otimi kone kwan tie ba ya nante sitia wana no wahini ka se yebeda mo se na se ne no me yehu se ebu ehie kuma na no eya asante mampon ene akuapem mampon kwa ene ye mumrane na se mo menu a eye kwawu onumpo edi no emrane no ontimi mfa bi ese mo menu kwa asante mampon ene akuapem mampon pe na samrane no ya bodi ne no ye konto chinana tine ya waha ya woyadiem yadiem ankasa ya ho ya woyadiem enti ya meka ne se ohini kwei
na ahia ubesi na nemu eda ubesi na nemu ni nsusu no mele me dom me manfo ye ba betinem ni ahwe ye nwa panyin na wode ne ba no na ye ne nya kita ho nkampom bia koye ye ba ya sante mampon akra be mampon ebetima fane ntama ba efra na yakoye ni madamo unua panyin oba sante memu no wa media agro obesom ye ema anam so amana ba be ye wisi ahene de ama asanteman eno asa ya asanteman ni fa se ya wu se unua panyin wa hye bretu ana so wa hye bretu man no wa hye wani munyam a ya wu se wo di dwuma saa no a se bi so se be nya woni ni hia dem a ya na asem be na ya na ka hye abaso concept yo wabi sa asem emiri bi atwemu no dia mebedi na ade no ono de oba ha osebo zuzu na na tuni baba ho ba mebedi ade de me mahada afi na mbese mebeja menu ane kwa ngedi odo bobodo na onyine fofra wode ne beba no yene ni nyankita hudi fizo yenu apehine biribi obehiye bia no ofre ma no po awiu anaju suami yo yare ana bew meba na ma ba be buan no tibidi aba bosum yenwura operuso aye tumfo se tutu na ama oman susu akonanim be pese sankita wudi ayenyen abetra ho da se de net ya se aye menu apahene ntimi na ngba chinya wonda mampom poto ntimi mi fikrom ha onu susu akwa pe mampom eye nuafo bibia ye biara eye ne baako eye bum mampom poto china na ne obo ahia kuma ti ya wa na usuna madama paya be na obeyi ede ama unwa ni bisa wo ye no na kodingra e ma paya be na obeyi ede ama no apaya me ya manene de ene se owo kurade a enkwanti menye wabayi na dwuma ne bebre anye na nkasa no pa isa bia obeto anana no eye nyankopon hyehyɛ mesre se nyankopon fa ne kransi na onye ne ntra Abraham kukum na yenso ayaka wachi ya mobra papa ti said you no be boy say ne be ya yenso dachi bia no etima kwa kwoto ye ne na no ha oti Abraham yenso akakan ho Abraham na wiasi no kware no di tine wiasi obu no di tine wiasi wan ni no kwara oche udi no kwara otina se ti mesre omanfo yenyina se yamfa ni di obu e ma yampa hiri se de be ya ibiti ma tena se ache na yedi mfi bebre se de yewura wadi mfi bebre no nye se obedu bebre na obehwe na abayu akituwe bia na abarima akituwe bi no wode na atare da ho gone too soon wan sano mani na obu ni ni di anya aduma ye be contempt ye mani di ebra ya fom se na ba e biti mani na acha ye be da sepa no bre no that ye das nso me na masepa na na koko hene na okasai Ghana nyina many koko hene o sabere makwa mi otu da tidite bia ni ho me na mkasa chiri koko me na mlia koko me na me koko ho bibia afina mabeda mwedi we sante mambo me nimsa anzo ye koko fu ti obi atia o se koko nyina kasa no ba kruman me da mwedi wa ha wani bia ni baba mi di ya da sepa ya da adesua so kokra ne yakakosia ha no kaise media no ede mame fozia kaise be subscribe to Alondo Media and afenso Asanteman blogs wo Facebook so wo to ye wo TikTok nso a no like no share no follow nso de amaye sanso so na Instagram nso so ye wo honom so ye som nananom ye honom so ade meme ye danso no eno na da ye tenase a ye ka ho nsem ebo ho dawru otwede ampo nyankopon yadoma ye bihia makramo